Openi a wɔhwɛ ne mu sɛ yɛbɛto no so aba ɛwɔ ɛyɛ NPP amanyɔkuo no edin mu so ba bɛyɛ communication officer ɛwɔ techiman South ɛyɛ Owura Clement Nketiah. Na saa bere wakwakohyia ɛyɛ NPP mpanifoɔ no na wɔsan so ɛde to wɔn mu nyina ɛnemu sɛ ɛkoduru sɛ wɔn ɛto aba no a wɔn mmɔden sɛ wɔbɛtumi ahwɛ na wato aba no ɛde ama wɔn no Clement Nketiah fi sɛ wɔhwɛ mpanifoɔ wɔn edi nkan firi wɔn mu dwumadi ase ɛwɔ ɛyɛ NPP amanyɔkuo no emu sɛ wɔn ɛyɛ communication officers na wɔnom ɛyɛ wafamu die bia ɛyɛ wɔnom so bɔ ho modern ɛyɛ de obetimi ayɛ no mo yɛ adwuma yie pa nanso sɛ no ɛbra so sɛ wɔsɛ wɔnom etimi sesa wɔn sa no nemum wɔto aba na wɔn mmɔ modern so beto aba no ɛde ama obi a ɔwɔ suade hunu ɛde ma manyokuo no obi a sɛ kɔbase yɛfrɛ no anadwo anopa ɛwie ensuo to baabia mu no obetimi agye wɔn so na ɔbɛhwɛ sɛ obetimi ahwɛ aka NPP manyokuo no nyina abomu ɛwɔ yɛ techiman South honom wɔnamwa ama amanyokuo no so entimi ɛnkɔ nanim kromo no ena wɔkyɛ sɛ kɔbase wɔto aba no ɛde ma no bɛba no homodin bia hwɛ sɛ enka bom pro yɛ ebetimi aba manyokuo no mu na boa ama NPP atimi nso adi nkonim afimpinu ɛne edunu nwɔtwe abato no emu yɛnti nsɛm ahodo a wɔnom ɛka yɛ no ebi hwɛ Ghana communication ɛwɔ so kwamano communication no ɛminti mafato no so yɛhwɛ ase to aba Fourth Republic ba yɛhwɛ ase to aba yɛ to aba 9 times NDC awinum 5, NPP awinum 4. Na yɛhwɛ ntuntunuma ne social interventions a wɔn Ghana ɛboa timanifo a ne nyinaa kamia yɛ sɛ NPP amrɛ so ɛna aba. Nanso yɛ a yɛyɛ ho asi wɔ sɛ kasama party yɛntumi mmɔ ho dɛm yie ɛma ɛntɔ timanifo aso ɛma wɔn nyinaa so ɛnto aba ɛmfa nti ɛha adwin pa yie ɛno nti na Clement Nketiah mayɛ madwin sɛ ne bɛ contest for techiman South constituency communication officer. Afei yɛtu anamɔ mene mpanyinfo nyinaa atu anamɔ mfatima executives nyinaa communicators afei mpanyinfo yɛ nhyehyɛeɛ a letter da bia ɛwɔ ne communicator ɛna police station bia so ɛwɔ communicator yɛbɛka wɔn nyinaa abom ne no matena ase ne ahyehyɛ nsɛm a wɔsɛ yɛka na ɛtɔ Ghanafoɔ sum nsɛm a wɔsɛ yɛka na ɛtɔ techimanfoɔ sum na wɔn nso to aba ɛnum ayɛ abusuafoɔ communication no ntumi yɛ communication without research before communication. Intimu yɛkɔ yɛne research nyinaa bɛka